wɔse ne gyidie abɛdwa mongyano saa woyɛ bɔdebɔne ne bi a ɛnka ɛgya ɛbɛba bɛtɔ asase wo Kristo mponi o wɔnyame som da wɔse amakwa Kristo so mete yɛ akyɛre mehunu yɛ akyɛre botoro wobɛyɛ nwina yɛ nwuru wobɛyɛ hye so a ayɛ hye da moma meka ɛnyame som onyame som mponi o hwɛ ɔsɔre anɔpa tutututu na wafa baabo kewo na wakɔtena so ndɛde ma anɔpa tutututu wɔsiere anɔpa gya na wɔto osinyana ne aleluya wɔse ne gyidie aba bɛdwa enti ɔto nyame dɔ hwɛ ɛfiri duwɔ da kosi me mmerɛda bisa bɔne bɛn na woyɛyɛ kyɛke dodoɔ na hunu papa a woyɛyɛ ɛwu baabu de kura wo ne nkyerɛ sɛ wobɛkɔ heaven hwɛ nea ɔsɔre anɔpa mpo ɔkɔbɔ asɔre dɔ no ɛma dɔ no nyina kɔdɔ ɔno koraa no ɔnyɛ papa ɔsɔfo wɔ gyina ne mu bisa ne yie hwɛ kɔne paase na kɔkɔhwɛ bogya bi tam ɛnyɛ wo a woti animu no wo sesɛn ɔtwera po Nyankopɔn ɔbɔ ne soro ne n'asase wɔde kane aka ntam no ɔse mmerɛ ɔdi atwiri no akyiri awieɛ no atemmu bere no hwɛ ɔde bɛfiri n'asɔre da mu ɛti sɛ ɔnim sɛ yɛ a yɛgu wɔ ne yɛ papa a nkadeɛ nti ma ɔse ɔba bɛbu yɛ atɛn ɔde bɔnyɛ ni obiara agu no ɔtwera po Nyankopɔn wahu hwɛ ma menka ahintadi akyi botoro nyame som ɔse ayɛ dɛn mete yɛ akyɛ mehunu yɛ so akyɛ wobɛyɛ nwina yɛ nwuru wɔnyame som mponi ɛna abɛyɛ ɔde bɔnyɛ ni ɔne deɛ sanka ɛgya bɛtɔ wiase kewu ɔde bɔne papa no obia na wafa ɔtwɛrɛ sɛm no ɔse yɛda nɔpa tututu ɔse yɛndaa no ɔte asɔre de no mu na ɔto osinyana aleluya ɔse ne gyidie aba bɛdwa ɔto nyame dwom hwɛ wobɛyɛ nwina yɛ nwuru botoro nyame som yɛte yɛ ne yɛhunu akyɛ ɔde bɔnyɛ ni ɔtwera mpo Nyankopɔn mpo ɔse na kyɛ wuro hwɛ ɔde bɛfiri n'asɔre da no mu onipa da sani hwɛ memere da anɔpa yɛfa na wohyɛ a wosɔre yɛakɔsiere anɔpa tututu wakɔ asɔre da mu sɛ wokɔ akɔbɔ mpayɛ asɛ wɔ Nyankopɔn hwɛ ɔde bɔnyɛ ni obiara hunu wɔtwera mpo Nyankopɔn ahunu wɔbɔ ne ta wakasa wodo